Good morning, abusuafo. Wei a very quick one. Ɛno Dade Lumba abusuafo no ɛbɔ mmɔden a ɛkɔpie mu ɛwɔ court. Ɛma emu nsɛnsɛm a ɛbɛpie yɛ deɛ ahɛyɛ a ɛna yɛde bɛsom nti mpakyɛw. Afei ɛna wadjoin a na wabɔ mmɔden a afollow me na wasubscribe ɛde ama me. Meda ase. Abusua, ɛyɛ Dade Lumba abusuafo a wɔkɔpie mu ɛwɔ court. Ɛyɛ nnrada no. Nsɛm bebree ɛna ɛpiiɛ ɛwɔ court no ase. Na ɛyɛ Odobroni ne sister ekunu ɛna ɛyɛ ne Eyewitness a ɔkɔgyinaa adaka mu ɛde maa Odobroni a yɛtoto ɛyɛ n'ano na kyerɛ sɛ ɛsɛ w'ani ɛnsɛ wɔka kyerɛ. Nsɛm a ɛpiepieɛ no me nua ɛbɛgye wo nsɛm. Ɛyɛ James Boateng ɛna ɛdi adanseɛ ɛmaa Odobroni na ɔne nsɛm a wɔkekaeɛ no ɛna gya yɛde ɛba abɛsom nti mpakyɛw bɔ mmɔden ara sɛ wobɛtie ne yie paa. Odobroni ɛyɛ ne sister ɛkyerɛ a Odobroni in the year 2006 ɛna Dade Lumba ɛhyia no. 2006 no na sɛ afei na Odobroni wawie senior high school, mature secondary school. 2006 na Dade Lumba ɛhyia no. Nti wobɛbisa sɛ Dade Lumba ɛfa aman no. When your friend catch them young and they forever be yours. Good. Ɛno firi hɔ a 2008 na Odobroni ɛkɔ school ɛwɔ nursing training college bi a yɛfrɛ no King's Health College level 200 ɛna Dade Lumba ɛma ne gyae school no. Ɛna lawyer Kusi bisan sɛ enti Dade Lumba ma ne gyae school no sɛ onyae no ɔnware no anaasɛ wongyae school no nyɛ den. Ɛna ɔsɛ ɛno deɛ ɔntumi ɛnka ho asɛm ntumi ɛntwerɛ mu. Okay. Ɛno firi hɔ a ɛne ɛsan bisa ne sɛ saa na ɛteɛ deɛ a na neɛ ɛyɛ Odobroni saa 2008 a level 200 wɔ King's College a Dade Lumba maa ne gyae school no. Ɔma ne gyae school no sɛ ɔnware no. Ɔsɛ daabi. Ɔsɛ okay. Ɛne na ɔwɔ mfie sɛ ɔsɛ mentimi ɛnkyerɛ. Ɔsɛ ntimi ntwerɛ. Ɔsɛ ntimi ntwerɛ o. Abusua na lawyer Kusi bisa ɛyɛ James sɛ ɛnɛ dua yi a wabɛgyina court ha no wonim sɛ asɛm biara a wobɛka ɛne nkrataa a watwerɛ de wo nsa hyɛ aseɛ ne kyerɛ sɛ woyɛ danseni ma Odobroni a na sɛm bi ɛsiiɛ ne neɛ ɛkɔɔ so bi a woyɛ eyewitness. Ɔsɛ ae woyɛ eyewitness. Ɛne ɛbisa ne sɛ na Odobroni wodi adanseɛ ma no woyɛ aware sɛ wonyɛ Odobroni nua na wowale ne nua ba. Ɔsɛ ae ɛyɛ nokorɛ. Bisa sɛ enti woware Odobroni nua ba. Ɔsɛ ae ɛyɛ nokorɛ. Ɔware Odobroni nua ba. Ɛna ɔsɛ woware Odobroni nua ba enti no asɛm yi a bɛka ɛyɛ dɛn ɛna woyɛ ho danseni. Ɔsɛ yoo akamfoɔ yɛ amammerɛ ne amanneɛ deɛ sɛ wokɔware obi a woware ne n'abusua nyinaa enti ɔno no ɔwɔ evidence like ɔyɛ danseni a ɔyɛ eyewitness ɛwɔ nsɛm a ɛkɔɔ so ɛwɔ Odobroni ɛne Dade Lumba ntam no nti no obetumi akasa. So okay. Obetumi akasa deɛ ɛneɛ na ɛneɛ nsɛm no tie. Na me nua nsɛm a papa yi toto paapaa so ɛne nea ɔtwerɛ ne questions a yɛbisa no ne adeɛ nyinaa no nso sɛ
Enti na sɛ saa 2010 a moka sɛ Daddy Lumba ɛyɛ Odobro ne ho adeɛ no, na monim sɛ Odobro ne ɔwɔ yere. Ɔse daabi, ɔnyɛ yere. Daddy Lumba ɛtumi afa Odobro ni ɛwɔ senior high school a na obewie school Ashley College. Asen aba ɛyɛ King's Health College. Ne nyinaa no na Daddy Lumba ne twempena. Jo. Na 2008 no, na monim sɛ Odobro ni ware. Ɔse daabi. Daddy Lumba na ɔwɔ yere. Ɔse daabi. Anka sɛ ɔwɔ yere. Ɛna na bibia nso nkyerɛ sɛ ɔwɔ yere. Ɔse yo. Ɔde evidence bi bɛkyerɛ mo ɛsɛ na ɔwɔ yere. Ɔse daabi. In fact, abusua. Ensɛm no, wowɔ court hɔ bi a wobubufu. This is adeɛ a ɛmaa no yɛn nyinaa yɛnsua deɛ mfimfiri mu. Because ɛnɛ wiase no nea ɛkɔ so no, wodwe ho a wonte aseɛ. Mmaa ɛyɛ nkurɔfoɔ bi a adeɛ bɛfie na nkwan wɔ ho a ne yɛpɛ. But ne me bɛyɛ adwene sɛ Odobro ni. Ɛnɛ nea ɛkɔ so nyinaa ne maame ɛne ne papa ɔmo amoa no. Ne maame ne papa amoa Odobro ni koraa. Because saa nimguase a bayewa yi gye court up and down, here and there, na ɔfa ba ha ne nyinaa no. Anka nsɛm wei nyinaa siiye. Daddy Lumba wuiɛ akosua sɛ waba a yɛabusua tena ase na anka abusua pending to park. Wone mma yi tena ase na Odobro ni akosua sɛ waba me mepatwɛw. Ɔba ne me. Yɛn nyinaa yɛkunu no wafiri mu. Enti no, kwan bia a wobɛpɛ sɛ yɛbɛfa so anaa namon bia a wobɛpɛ sɛ yɛtu no, metaa w'akyi. Me deɛ ɛwɔ mu no, mɛyɛ. Nea ɔbɛkyerɛ me bia mɛyɛ. Na asɛm asa. But obiara pɛ sɛ ɔride on a high horse. Obiara pɛ sɛ ɔride on a high horse. Obiara pɛ sɛ ɔride on a high horse. Ɛnɛ yi, baabi a saa nsɛm wɔ nyinaa akɔpie ɛne akɔdu. Nyame yɛ adom efiada abusua ɛho judgment ɛbɛba no. Wohu ne sɛ no. With this in our country now, ɛnyɛ o. Ɛnyɛ. Ɛkwan a yɛfa so ɛyɛ nneɛma abrabɔ a yɛbɔ nea wobɛyɛ biara no wobɛtwa so aba. Nea wobɛyɛ biara wɔ wiase yi mu wobɛtwa so aba. Nti woyɛ biribi a na ɔyɛ very careful. Na wɔn ani aba wo ho na wadwe ho sɛ adeɛ a meyɛ so ɛbɛboa me. Adeɛ a meyɛ so ɛbɛboa me. Na sɛ woantwe ne ho amma w'ani anna hɔ na wɔnyɛ very careful. Na sɛ wode saa nneɛma wei ɛtoa so ɛde akɔ a animguaseesei na abɛgye. Ɛnɛ abusua pending to park ba court a police convoy ɛna ɛde ne ba. Because ayɛ sɛ wankasa no watwa wrong meat. Sɛ sika bi ne ɛbɔ hyɛ abusua pending nsa ɛna anka wɔɔfɛ kyerɛ mu Odobro ni ayɛ kunu a abusua pending agu n'anim ase. Abusua pending agye n'ani so. Because as a church elder, as a Pentecost elder, na nea woyɛ yi deɛ, me nua ɛha adwene. Mesrɛ, fa comment ɛfa comment section ase. Na subscribe ma me bisa sɛ wobɛma wo ba akɔtɔ awareɛ so. Wobɛma wo ba atɔ awareɛ so. Saa mprempren. Yɛm yɛ ni na hɔ. Na yɛnyɛ very careful. Na nneɛma bi wɔ ne yɛyɛ a ɛmmoa. Medin a ɛne Express aha ɛyɛ Daily Digest Global. Wɔmmɔden ansa wɔbɛsubscribe na wahyɛ ɛde ama me. Bye bye.